Senya metiasi sebaifo nipa boni ni so obeye oboni so obi so otan obeto aduro titiri adwuma enya adwuma da ye frɛ no abonkunuma Arafo yensa emma makwa ababium na yemfa momre nyansapo kasamfo nyini so nyansapo babia wo bia wadaroma jeso anidie ni awbrasem se yesane no madwemba ekwan so fihyampi mienu ni aduonum yensamua na yewo no yesra 31st night mo kwa sorry mo amode nsem ekoto nyankopon ani mo kan se new year resolution no afei ebre na ade chi 1st January na ehyase mo mayen hyase na afei yempem nko na yenkomfa nkoden nweta so ne nsi yenhom se ne beya afewe enko awieye ne yenkowura mfihyampi mienu ene aduonu nan no na de edi si ye ni so no nyankopon amene duro sanso ene nyansapo yenso ye de si ye ho so se afia yewura mu edie eba ya pomden ho ensem de a emfi mfihyampi mienu aduonu miensan kosi awieye no na nyankopon aboa yenye ama ahoden nyarwa wodo ni nyina no otututu ase afiri onmo ama ye ho ayeden se aboa apapo anase subontimu koku yama mo nyina atenase esa amakwa baby mbomodin na subscribe share na like na fo adwenkyere efato efama me abra ye bedi nkomo aye no mo hyase dada a ye ne opanyini koto wa bempa ewo eye ehabanuro mu ye ne ntwetwe nkomo na enne yasa ne aba behie biemu a yesa ene ne ebebo nkomo ni ahwe ahaban foforo yarewa rodo ebetimi asa ene ehon nsem se ni esiti enti yenko na entempa na yenkoma yewura no akwaba na afei yentro so enko yani mame mo akwaba bi mfamre nyansapo kasa mfanyisi yanua se wumpom ye nyame adom ani se de ye fidie de me ne yarefo o aba beka abusua no ho ani se de yarehwemu ne ade ade ni nyina no opunumu ena yebeba abebo yebedi nkomo biem se de ebre ne bra no obo opunumu a yebo opunumu a ubie ye no na ansa no safa odin ni tudwa bam biem na afi yenko yeni midin de ya me ya wada ndi fe me yaw opon akwatu ankra yaw opon akwatu ankra akwatu ne ye me de pa sanse ma men kyerɛ din ni mu kakra okay akan fo ye ntu din basabasa edin bia wona se kyerɛ ene adwuma eye yaw me ya wada no kyerɛ se kane no nanka yawada ana kanfo yedi yaw ye yi nti dihye bia ne obewu asante memu a ye be na yi memene dada memenda ye nyankopon da pa nyankopon da nti ne yedi yaw nti obi a fe ne yaw bia no ya ne mra ne ye fe ne prekun ya prekun nti ono de ebesi bia si se obeya de be bia ne ye be wukura yengu so yaw bia ne eden ne kuku nso edu e ka no nkwa ne de ebesi bia na asi yaw no asikere no so ena opon e kire se ade bia wa hyase bia wa wieye uko school obepon uko adwuma obepon uko afuom ko ye wa adwuma kura ade bia oye bia obepon eti se obepon dia na hwese dia obehya ase so wo hya ase ye na awie oye wan hya ase ye a ebe wie obone opon asikere no ene ewo ankra opon akwato ankra no so chesa ade bia wa asase su bia ebe fresh asase a ebe kra nipa so nipa na toka ka no ebe sei a nipa be yusu ansa na sei se nipa ebe wukura na okofa obi so bia okwa ya sabia na obi hwe na wafiri ni nsa na wawu hoho besuye wa so seni obesi aginani okwa se de obesi agya na kwan so enti ade bia e wa asase e wa wie bia e fa nipa se kra nipa ansa na akọ enti sa ade ne beto a ese unya ho adwene ni nimde ni nyansa odi be kora de na hwe ade ni ye na enya basa wo nsem so ena akwato no e kire se obi oye brane wo sonwa na owo nimde nanso me no mensonwa nanso nimde ne de nyaminti ekuta eno na moaso awa nimde ne ema wo ye kwabrane arafo ene ye be ye ho aduro nanso no adesua ewom ti wache ni di ni nyina yaw opon akwato ankra wache ni di ni nyina mu ama yehu wawie ni di ni nyina mu de ne afa yenko na yenkobo enkobo akwato nam de ye mede opanyina akwato minia
ena aban ben ena wo be kire ye yo de di kan mefa sa ahaban we ye frɛ no abonkunuma oba tro kronkron na bible mu a on frɛ no adedenkruma we ena nyame ka kire Yona se onko ni niwi enko kana asem kire na ni niwi fa ye bon nyame mpese obese o man no enti onko no onko kasa kire no mu nti omfo wo so wonko na ni niwi fo omu ohu to okọ a ombe ne bon nti wonko ena odwane afri ba bi o na kokro bi afro taxes nti ho ena okofo nhyema ena nhyema no frama fa na eboy na Yona kotop no na bonsu ekomene no bonsu no komene na wanya ba bi amfa na nkwa nkoto se ekuro na nyame so onko ni ni wi no a o so onko odwane ho no mpoa no ena bonsu no kofie ne toye ofie kofie ne to ho a osore ohun ba bi a onfa awia so abo ohun ba bi na ohun se we bi esi o na adendan kakraka ena okotena ase ena na oje enwinu so enti saa bia ekuro mi e wa abakwasem pa e wo tworo kronkron mu ye friend adedenkruma but oba yen ha de friend abonkruma ba bia ye ta nya no pa ye nsuo ho ena sabi aburu sabi nya ado ball aso eno ye ta nya no na saa dua we juma edie no enwanwa papa se oba se unim na bia wokowirem na pese uja wanan na ukwati we bi na ade se ho na uja wanan egusu a uwie na atam twene a dudu a wote ya uja wanan egusu ana sabi aburu sabi na ado ode eye ohun yie no saa dudu no se oba obewu a obewu adi awumawu se miensa bewu se nan a saa enum a dudu a wote ye no ebeye saa kopem se enu be firi ho ansana o ma aka no agina aganya abotre so obodiem oba ko nwuram na ebia wo koja ne nan na wote saa haban we bi enu oja ne na egu so se wote ba ko mienu miensa enum ensia ene ka bo mu na oja ne na egu so a wo wi a wafa ato atwene no se oba fie na ofafuro so obewo a obewo maako mienu miensa ena enum ensia saa wo nyina bewu ansa na bia de to sonson watimi aba ifisa aba we ya oja ne na egu so no aba we oja ne na egu so adentra saa tumi ewo mu no nti eya hweye ne se tumi wo saa aba no mu pa saa nti ede ye hunhum niam akasi so adedenkruma anase abonkunuma eso ababi wo ho na ebobo ho na eso foforo no a green ewo a na aye black ababi wom na saa aba no se woyemutim na owe baako obe toilet ti se de wafa aduro bebebe yan witu wampe esa witu de be how pa we na bana adwan no ai aba de na aba na adwan na aba bi sem uwia no abo no wayi baako no wahwa no wawe ebe count ti se de wafa aduro bebebe we ye free medication na eja akire ni sesia no adedenkruma wose eso aduaba na aduaba no eso a adwan ye no dwa pam opam a na ba hyem na ba na hyem no wo a wontimi nya wonan wo de oso ye matim wontimi nya wonan nansa ne nan wonya wonan da na wokọ a wontimi kura akoso wontimi rebaako tie ose rebaako nkori mienu enam de ya chentimi nkori mienu ho be kire rebaako a ebeba normal te se de ewo se wo janan eba na eja saa na tie bibia nka ho na ba na kekere banu a uwia no anu nsu agusu asa ana saa haba we ekura me no se obi sha se oho ana ne honam twetwe no ase opese onye so ho ana ne nsa bi se adwudwo otibia na waposa oposa na odi twi no ba bia ne nsa ho se adwudwo ne ade no na odi twi ne saa anopa ne anwumre so wonya aduro mananum a achakura na otwemi no se saa de ni nyina ejaye oposa haba we ya keke bibia nka ho oposa na ensu abam na waso na odi twi no
baabi a ɔse ɛyɛ nsaa no na wo de twi no saa wo twi na anopa ne anwumere so ɛbɛboa no papa so ɛna wei na nkasa no me won haban bi wo hɔ a me de ka ho ɛno meyɛ wie a na watafre a sɛ nyame ti ase sɛ bayifo nipa bɔne ni so ɔbɛyɛ ɔbɔne so obi so ɔtan ɔbɛto aduro titiri adwuma mu ɛnyɛ adwuma da wow odi agoro a ade na osusu na ɔde yɛ ɛbɛsan akɔ no ha so nti sɛ aduro wei me mato ne din pem san saa sɛ obi ebi yɛde bi afrɛ no na yɛ ama no sɛ odwene ho adwumbɔne na wadwene sɛ waben wodi ne bɛkɔ ndia wodi ne bɛkɔ sirem wodi ne bɛkɔ nsema a wa na ha ho ade na ɔbɛkɔ akɔyɛ no ɛbɛsan ba wa so but nipa na ɔkɔyɛ ade na ma no obehu ɔbɛka kyerɛ sɛ nipa ne gyae wanti ase a ɔnde ɔbɛyɛ ama wo ɛbɛba so obi nso ɔwɔ nka kora ɔbɛgye sika no ayɛ ade na ma but entimi nka nipa na ɛbɛba wankasa wo so nti we yɛmfani ni agoro ababa akwa ADEDENKRUMA ya na ne ma etimi ye na wogu so a wobobo ye o so esisi baabi basa pa sɛ de wo kan ayi sumina so kora de o hwɛ a hwɛ ni ye pa ebe wa bonse ni dua no ɛho no ɛnyɛ kɔkɔɔ ti se ɛno ye ɛyɛ fufuo kakra ni nyina ɛyɛ adwuma baako yɛ wɔ ba na yɛ wɔ bɛɛma ni nyina ɛyɛ adwuma baako so na we no adwuma no emu do ɛkyɛn de a ɛho no yɛ fufuo kakra no na haba no nso wo nso a yetimi de ye bibia na sɛ ne mono no nko a emu no awo ɛwɔ de yɛde emu no ɛwɔ de yɛde de ya hata ma na wɔn sɛ wɔ de yɛde me a metimi yɛ na matwitwa ne nkete so na ma hata na awo na me de no bi aka na me de di me dwuma na no na enipa bebre nti ase ya na omu fi sɛ ɛyɛ sunsum bi ɛnya no korɛ we no ɛne haba yɛ gu ha ni nyinaa no nyame de tumi ahyem dada bɔɔdeɛ banchi mankani ɛmo nyame de tumi ahyem dada tumi ɔde ahyem ni sɛ wodi a ɛsɛ sɛ wo men wote nka sɛ wa men wofura ayɛ kɛse akɔm ne tumi nyame de ahyem ndi ne edidi ayɛ men no saa na haban bia no tumi no nyame de ahyem dada ɛnyɛ wo ɛnyɛ me ɛna me de ba abehyem eti da foforo yɛhyia mɛkyerɛ mu adeɛ bi mɛma yɛde ɔba na bɛma wɔ so pa atena konwa sɛ de ameti so yi na mama nipa nan de ɔmo nsa tia sei akɔgyina n'akyi mienu agyina n'anim sɛ ɔmo mfa mpagya no ɛnkɔ so ɔmo antimi a mɛno ahaban na ahaban ne nsuo no yɛde akeka ɔmo nsa akyi sei ɔmo bɛpagya na akɔ soro na ɔte soro te sɛ de ɔte apaka mu agya we nko ade me mahwefo yɛ to challenge so ho wɔn mo nsa tia sei no nsa tia mienu ɔba a wɔso bɛtena akonnwa sɛ wɔn mfo mo nsa tia ba na sɛ bɛɛma obi a wɔso wa nyɛ nketenkete nye nipa nketenkete nye sɛ me kura ya metimi dabi we kura mepɛ we bɛ sɛ nan me apia yi wo mpa apia yi dabi apia de obi o ne kase so sen apia ɛne wo pɛ kase pa ko de apia yi wo mpa ndia na behu sɛ nyame asoma waka bia na ɛdɛn ɛyɛ nokore bibia nka ho haba na de bɛso wɔn mo nsa nso mo mo nsa tia sɛ bɛpɛgya nipa na kɔsoro wow ma ye bi wɔ cultural center eni bɛ na ɔtwe mienu kura ye pana first bi wɔ na me kwachire tumi e wa haban mu enyem na me di hyem enye konfo enye maalam enye di nsini nyame di ahyem dada eti se mi nim metimi di aye adwuma unsu unim ubetimi di aye adwuma bibia nta akiri dufa bia nsa akiri konfo maalam hwan ahaban wanso ahaban wontimi nye hu bibia na obetimi aye oti ase eti we na wo se ye di ye ne di hu nyame tumi ne nanim nyame ne kase ye ene nti na metu nsafra obi ase dia ha obi ano wo dia frɛ me na bra fa number no tudwa wo dia frɛ me dia fa number no tudwa so 0247 21 4069 0247 21 4069 enti ahaban na egone bia wo de ye aja we no nso ayi saa ADEDENKRUMA ya me dia me pese bia metwitware ya metimi atwitware saa untimi ntwitware me saa but wo betimi aposa no wonsuom anom nsuo na de adware untimi ntwitwa nwe na emo betimi aposa no wonsuo mu de adware obetimi ayama fra samna ana wunku na adesra se bia ma kofa samna we twitwa ayesa ye ta twitwa hye no ye di dware no betimi ayam bi di afra na de dware ebe de na ama me ebe bo wankasa ni padua no ho ban so e ma me di enyi nka de dabi be ma we de nkura san ye fefefe ADEDENKRUMA ya nemo ye wo niema bi ka ho a
ende me de ka ho a sebe okọ konfo ho nsuo ho bosom ho nti na duru ba bia mu se bosom di asem bosom no be hwema hu se enye ene se ene no enipa ene ma bosom fun bosom nye boni o nipa na ma ne fun ni sika ho pa die nti ahaba no no akokeka abobom no ode abekon atia eti se sa niema no wo nipa duanu ma ahaban bia no obetumi de akon atia efisa ahaba no ne hene so ko sasase ye nyina tutu ko woso anasa asante ma ye nyina tutu ko woso no odoma nkoma ye wura otumfo ena wiase nyina nso tutu ko woso ni nyankopon so te ase nti e wo niema bi wo ho a ebawura nipa duanu mu a culture center matena mfi aduasa nwotwe enya asem kuta niema amafam no wo mom so liti a me ne ade nyina wo mo wan nti we no sa haba me mato ne den sapem san pem okura be sa san yakoba bi firi ba na ze ADEDENKRUMA ni kwase edidi di agro ye mfa ni agro basa sa aja na se we no aban ADEDENKRUMA ni kwase twitwa guo se ebisi ufia ana wo mfikira obetwa ni nyina agukura ba ko de ese ojai ama ni sio ko bi ma kina sem sa na ewo dwuma bebre a edibu anipa so ye wo nhaban bi wo ho a eni kwanse eben yen we fie okay so ebi ti se abrofon katie edi dwuma pa sayare bebre osa niema bebre nanso se fi ufie emu anase ufie ni mu a nsem bebre o de meka hye ne nso anatiefo ntie mi no mo hye ne nso no mo fanto wo madwenu efie bi a obekọ ebisim ahaban ni time progu ase no ansa na ebi ayapra ni ade no o de kofie no bo nse emma a ofie ho no bebre awo wo ma omukunu majaja wo mo asa abrofon kate dua no ye de se ye de mfnama wa ase ye se ye wo fie ye ti ana awia nti ye duadua ne ofie emfie nanim ne fie ni yam enya se bo se dua ne fie wonipa etise kontomire ya ye di mankani afuom na se ehu kontomire se ota ehu kontomire wo fie a ema wa bra boye basa wonya sika no be ya adwuma ye ebe basa so te ase eye tumi bi a okofa ne fi wura mu ba osan bebo wo ho ban enti efie adwuma no onye ne sen enti onye enti ahaban bia wa adwuma nyankopon de ahye ne nsa se onye manipa so eti senkabre wo mu a kamame akan asem bia firi bible mu kan eja kan so na wa kwa asore be ese bible no yo dedodo wo kwa asore be we na me ka ba ni pa bebre no wo kwa asore be me kwa asore enso wo te bible no che wo mo kwa asore me kwa asore de tie ne wo kin kan bible say de tie ne say ya Pentecost ni de tie ne say bible na down ya ntwara ma asore fo ya twara ma wiase nyina enti obia timi kan bi na wo kan ade ewo mu no na ade aye adwuma so ode ye adwuma na aboa se de amalaki eti nwotwenchemu nkron kan wo so nipa ba waka de ya che se nye bibia na nyankopon we friji wo nchen se ade tene na ye ne adoye pa wo de ni nyankopon be nante so ti bebira adwum se Jesus okwata asore dem ana bibisa da bi ana haban no nso nyankopon na na bo na ade na obo nipa ena ode we ya maye so ye won haban mi wo ho a on se we me kire so oba be ma uja na aguso anya ohwe sa but oba problem a obenya no so mema de unim kra na akoye hwe guso a ene e wo ahaban bi ye fe na abrewa katawani eno se be ma unim na ta adwunso guso a wo ye den a obema behu ansa na wawu so ati ase eyen nkase sa so anya de esa odo ho kan na haba na keka aka amoa no yesusu anu mo friend din bi e friend abrewa katawani so anasa abrewa katawo ba bi no na me pet sa na e friend be ma uni kwan se obadwunso aguso enti wobekọ sabi abru sabi anya adonkro nkito na bebre omanyinyini kokos ka wo ho enso na ne be ma anya adwuma onim so ana anya se wunim ntino enhaw ebe haw kwant efse ese yesu efse bible se nimdi a mema ni nti ene obetwa anya ego nti ade bia se wuhu nti ade anka ewo ya Abibirem akan mamu no so titru ya na ewo nkro nkito am ko se yetimi hu ye nananom ne ye papanom komutimi hu no mo de kire yen na seja ensam a wo kan ni amayi ni titra ADEDENKRUMA ya wo kire mi die se metimi aka meka se
ese ahaba bia ane ewre bia etwe ho ahia wa asase so ebia wo de eye bo ni passetena mu nanim ne enim ntra sa ebia kwa mate se nsensan kekekura nso etini ye aduru yo on se mpanefo bu bebi se yetieti obi aduro so ene kosti ye aduro what I say adentra e se aduro na utieti aso akọ na nso obi di sayare e de ya di titru pa ensensan ye wo kwan ye fa so a ye de ye mema aduro e wo kwan ye de fa so a akola a wakafo wontimi nante ye de ye ma ne timi nante memo wa kire sansensan aduro no mu pa because enu say mate pa se mema ne say ye boa pa e ma wuntini ye ntini ne e na se wan hwe ye nsusu ye wo kwan ye de fa so a wo ya e ka obi anu sesi a obewu sesi e besa enu kuro na sa timi dane awuduru ai so enti o se unhunu na kwan se de esi ye ne bia aja me hu se ba ko bi nso eda ho fa no so na afa yenye na yentu apo na yemfa nhyɛ da foforo egu so a kyese opanyini akoto na akwato opanyini akwato wabi nubna nua hahan nutan nua nhini ani nubna ni nyina wabi wompa waye adro na kye atena Dwabrem hanom culture center e wa Asante mantem hanom akye yemfinhia aduasa nwotwe 38 years ni a yemu bi bebre na yenwo yen a watena ha bo adwuma enti wo Dwabrem ya mamre fie de wa wonim se antimetra santimemu mebu nkrofo adrenye na ade ye nkrofo enti ache se na adwumadi a odi no eso ani enti na watimi atena ha ache no enti mesra mo ne number no wode beto Dwabiem bomode bebia wo bia Ghana ha bebia wo bia wo betimi di abrew ana wo so betimi aba no abeje amano ne bebia wo bria bebia wo bia wo so betimi na di nkomo na wode afa so di abrew eja fa number no to Dwabiem mame na yenko wie wo sa haba we so yo me da se me number ne ye 0247 21 40 69 0247 21 40 69 afei yenko de kura we no so ya fra ne sei yo ahaban we na omuka na mitimesere wo mitirim sa ni dimpo aye fa ne pepe diewu ade pepe ni bi bedi no wu ya na so enye we nya dua yedi wu na se ohunu na kwan we kura mi se obi hia moja animanim ya bia nansa anana no we nya moja obewu a aduro na mede be ye ne gise odi we ka ho so eye mojaduro na ye no anu nko a ena we ya nso ye san de ye ekuro aduro pa so obi ekuro tu na ekuro ni enwuda ye fra bibi ope na se ye de ka ho na maye aba ni bi ni opa ase so na ya ye na udi gukuro no acha ekuro ni se da acha kuro na hotwe mienu na hotwe o se ohun se ekuro no ewu enso ye se wudi a ubewu enso me de ye mojaduro gise oba ma me kire ansa na tini aye sana so e bi se enipa eninti na ye kosua de se usua de na nhunu a na atimi ye ni yie ntimi me ko school no na me pe kosa pa tina teacher fo ni dwa me so me ko school me detailed ba ko first ngwa na me wie school ye wa ben ati ase enti me busa ya menti ase me busa ena ye wo haba mi so amede be ka we ho oba okọ school wa bon se de ona ewe mo ye 100 otos 100 onya start sa de no aduro na ode be obenom no a e free first to 10 ese oba ho ya haba ya na wo no amana no ya be di bi fra wo e bi so ameno ane sa na onom na me de wo na fra me no amede wo ne be fra me ye na me yam so amede be fra wo no me de no ma bi ka ho na abie wa adwini no mu eye retentive memory so kenya wadwen ma o wire mfiri hwe e wo ho a esan kenya so se ukofa book kan akola bi o school akwadura kunita mon park kan hu book anu ofe na ne yam kura keka na ne so biri no enso si me yes ade ne ma wa obuwa da ubesua de ube difference and second and third from first to 10 there eso oba ho
dada ya ti nyina ne o kan ya o konsusa o titi a twene saa na so ne so ma ne nom be mo anya moja na pepe de ewo nsu tutu etimi ma moja no de ye wo nom ade ka ho na wanoa iso ho noa so na nu nyina akiri nso no obi a o se ne nipa de bia ne bibi nom nsa pa ya ye ne hwehwe ya ye nyae no o de omfa no mra onum wi ye waton sententan ana wi mu ntintan no o de omfa no mra ubetim di haba we ya manager me de we ani haba ba ko na be ka ho amo wo jari na me de afra ensa na wono ankasa nom no kakra bi no wanom ontimi nom sa ne bi onko ho bi onu wi ni bi asampa na okay asa sabe otrofo dance ni ene wankasa a wote ho no enti mpese wankasa ana ahwefo mo hwe na etiefo mo tie o mo mfa bi mra na o mo mfa wani ye den emedi hu adanse enti tumi ni nyame de ahya haba mu enti me wo obi a waton nsem ntentan ri no on de age se wa hu ba bi ye hye ode ye nkwan kura ode fa no bra obejai eno na me hu se nyame ye nyame enti ade bia nyame bo na asase so no wanya ne kwa enti ebenada ene nyame bo haban ene nuaba aduane ye die ni bibia enam enipa nti so wa aja fa number na tudwa bi ma me number na 0247 21 40 69 ma memfa ba kon kan na we de me de chatifo o de che ye cha o cha de me ba o de me be ma de acha de eti no afi yanya no ye be bo ne se bodies na abre bia no yata no na wabomoden akyereke ye sa ama ne bisisi ye fie ye mfichie ye fukwaso ye kwaso ne ade a ye twetwa gutietia so a ye nim ne ya ebi hu nsunsuaso a de breye no enye nsunsuaso papa na ne nyina ye betimi yesua na ye mu ahaba bia animtia na timi de mfaso papa e de abreye ye be so no se wo chemade o chemo yade ba akwa duru ti ye ma ne mfa nkyeye na afi no ye nsori so na ye nkwaja e de ya we ye de ade no we ye frɛ no awonwono awo nyono esrimfo ne frɛ no suaka nyono pa we na Nigeria for ne frɛ no bitter leaf nana be we ya nyono pa so mutimi de ya aduane na meboa mo me etora bia onyono me ye ka no onyono na dodo na behu ye onyono Nigeria for ne frɛ no bitter leaf de ya aduane pa me ye de bi ya ma me pa okay so we me ma ye de gu abeso ne ye de aye nkwan abekwan na abekwan na ye nyonyono kama so aye nyonyono awie ni wi a na makope pan no na ma wawai na chi no tie ne ye pa pan no so empe de ya to ne se ya to ne na Jesus na de tugem ana akroport so na ototon if say is ni cheese ni baking powder no enye manifadua no saa ne ma nso ankomo pan ne ntupa no ne nye de ye to a ebehye ati ase ba saa ne ma nye manifadua no enti na wasan de pan no se ye mono de a na wasan de atuja so atoton ototon wie a na fe wawa ne hono no na wadi kan adi ne hono no na wanum nkwan ne bi afa wie a de aka no ubu a na de abọ nkwan no na wadi ana odi si wani wisa na wasa nkwan ne bi se ko ni padua mu yare e friends ulcer cancer unya bi da na de frasase we so aja we de wo che na so be say repeat pa so wo se pano enye nnadie na emom se ennadie ya ya dinansa ana ade ache so ana dinan ennadie ya ya to na de sa wo so de ba ototo no wojam ma ho esan ahye ho ne saase na ware na chi no na wa na chi na we aja no wadi ka re na chi na ansa wuri a na duane na aka no ubu a na ade abọ nkwa na wasa no na wadi sa ontimi nya ne sanso ubu bi se wanum na we sa na onum nkwa no fa ho na o de mene so oye ne sa be 3 days and 4 days eno akire no da bi wo ho a wan kasa obetimi atibi na wanoa opa na wanoa na onum open so obetimi aposa no nyunyunu sa na wano mememma o motine sie na so manu no mo we se ashikire yare akoma yare unya bida awonyunu ya bitter leaf ya nemo so tena ma ashikire yare na nasa akoma yare ne ba we entiminsa nemo ebo ho ban se be ya wunya
eba dia enye ho adwuma bi enye ho adwuma bibia nka ho bi yanti we na ngu abeso say ya agreki abo say ya abepo yemfa nyankwa ate say de ye abekwan na yensimfra be no wo wi apepa no de ubenya nka de edi nansa wa ekire ne na hwe ne saa na duane na aka no yemmu fa mo bonkwa no mu bi ne yenni ebebo ho ban de afiri yefunyare osa cancer akumayade ni nyina abekọ ena oba so ota num bi ana ota ada so obenoa ana obeposa ne saa no anu ota ye ne sa uchima enye basabasa da ebu a seda ko tumi bu ne nsamprensa osme bu nsamprensa obu okura bi abe bosumi nsia na ne chima mai so wo sha ase ma saa no eni ba onipadua no ma saa ne ma ne nyina ohunu bi bagina kwatu ya da asabate sidanka nyame nshirawo sidanka de ogba haban ai wonye okese na dembia o ma hunhumu ni hunkan se ne be ya de be hun haban na waboa yen ewo ahase ya da asese ne oni yesa edi ehia arefo opanyin akwato se ye ka ebretenten odi ye aduro ne dia ne enkonye mfinhia adu baako ena ohun se wo ye yarefo a na ono amuwosu no wo kire haban nanso broni be ka se professional obehya ase pa se wanyi nani afia wo tete no wo de sanyare wade finhia aduasa nwotwe 38 years ni Asante mantem ha Dwabirem cultural center a otumfo opoku warrior otoso mienu a wofra ne ntuma e wotintim won ne ball na tenase e wo cultural center ama ne baby etenae enti enye ne ena obehya ase aye ha mai ene aduro ne nyarewei ne number ne ye de atodwa dada bomodi baby a wo bia ne duro ni tumi ba ho e beduru nsa ne hianse wo be kire se wani abre o pedro no afi de ye kire ni free no ya kire ni free ni enso nye free minua wo de ye na ye adwuma fani de ma de ni de se no na bomoden na danase se waboa wo ama watimi asa ho nyarewa abra wantua anamon anko obanyine obi nso ona se e bia ompese obeba wo nchen no obetimi adi nkomo na obaye na bo ade kama obetimi a kire na aduro no tetefo so amon no atimi aya na ya na de wo mu ne se ebia na ba bi owo no so obenya bibia na ba bi na ati UK obede konye susumasa ebi se memfa nse metikumase ya enipa du omuti yom ya omufi nkran edu eyafun yom ya omufiri swaduro edu yafun yom ya omufi tamale edu na dakumi kwa mintim za omu yare so ne se kaye nyina ye nim ne edi no kura na we ye wa ha wafre me okoti we na benya bi nko a na bedi no kura nso abibifo ahoye ne pese me nkum nyanti owie kura ne telephone number de fro no ko beto atwene enu anu no aye nko no mko amoti isle gon kura de o so benya bi nko ade a memo aye ho ade so na me de aduro na chew na wankasa abeka wabusuam entinka o se abusua bia enya aduro ba kwa na se mienu wabusuam de betwitwa ne ho eduru bread a yada se yade musia no na ya sorry so bidi ene abusua pani owusu aduomi bomodern subscribe se na like na fa wadwe nchen so fato ase efa emame ye mamu nyina mo ene hwa wagien ahenewa adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya